Me patch your video we share mami. Share mani nkwechiri. Obi nyawaye wati. Obi nyawaye. Wo se nne baby a woti a wo se wo mpe no. Enne obi susu pese otena baby kro na wo mpe nne no. Ekunu kro na wenya na wo mpe no. Se ekunu kro na obi to ne pono. Yere pa na wo to ne jeje mu oba pa na wo nchen na wo se ne nkwasea no. Oba pa no enne wampe obi susu agene back. Obi enyawaye. Na ne wo no anso wani a on wanhwe ya beda ne bayifo na onam na obefafa fa de bone obi nyawaye eto de bia ma de owo nso boma wate na ade nti na bon kompo na se wotwa wani ekohwe obi na wohwe obi se obi eye kama sene wo de ne wodaka mu no na oti ekon mu no ayakobisa no ebi wo ho a na mfifire ti no na so wo a wonna ekon wonte ka mu no wo de to de bia awokora de wo obi wo sika sene wo pa onya yanka wo de sika ni nyina bebre no aba baji wasomdwe obi nyawaye enti de onipa wotie bia de mane nsomoma na obi nyawaye hweye nu ani amre obi da hweye nu obi ejapade wani ankosa na nonsia wo ebomienu obi dia ban na wo so dia beba kyena na wanhwe ye na tuma mpamrika won wo dia beba no wawu wo dia beba na woni ho nia ode no hototo nkofo no eto de bia ose na busua nkwasea no yi na busua mu asusu sa busua ko na reject na busua ko na ye busua papa ma obi sa se sika busua bi wo wa ya de enko a nyame nhira